se Obi Nya Wo Aye na abrabo bia wabo eduru babia de krupo twedi ampon de ma wo no na wo mo wani aso metai kana fidie we so se wiase abrabo na ye bo no krupo twedi ampon basa ye dom obo obi a na botaye obi a wo ne botaye eni sentia wo bo no orafo nya nko na ade ahia wo eno te duru babia te bia wo mu no orofo duru babia fansa empempi asante buku no beka kirewo se aboa kwoto wode anibre so babia yenso a na pre no bu no anunti se wamfa de wowo na duru babi na wanwene wo ho a ebetumi agya wanim guase anunti ena Afutusem ebekotietietietitia anunti de Nyankopon abo wo no se de wusitie bia no amane bia wonam bia no eduru babi a wono ana se de besi bia no yemfa nase ma no anunti na nwumre wo te bia bai na wo boda wura me ka kire wo se e wo se wo de nase ma krupo twedi ampon te bia no wo bo ne dawuro no eno na duru babi a wanhwe yie na wo de kokasa atie de obo wo eduru babi a sadia wusitie bia no na wafansa abrantie bi ewo Roma hempotem ho na sa abrantie no sadia one tebia no wode eye no mehunu bia ya na mani aso na sa papa no sabia ku sabia nyado ne nani nyina anya adwuma ontimi nyina ne nane so na so se obapakeka uyambe hyew no pake ne ka no ano na wayi ne hwiche no no atenam eno no odi besane Roma hair ase ho wokọ moba moni no ye enso sa tebia bia obi enya wo aye ana tebia bia obi wo mu no a wono ne nan anya na kwa bi so no wode gina kwanchen esresre sika wono de wasibo nsre sika o na so no obehwe no aye adwuma anante awie so apepa nanim fifire na ne nsa atumi akona no eno ti eduru babi a sade Nyankopon esi yi owo no eni kwan se wo ma owura hupi eni kwan se sa tebia no de boda wuro se mihu yanka ana se mekura me bawi ase be ye den eduru babi a ya moma Nyankopon kura no ananimu emanyam wotebia bia wo mu tebia bia obi wo mu no eduru babi a oposodanchem won kono waba abrahwo nko na wodie tebia bia obi wo mu ane nan anya no sa secretary no minim so da so wo Kumasi Polytechnic wa bra na me wo ho no secretary no ho school wo nyina no na oye bafai ya program no ene ye hwe baabia Nyankopon apaja nde na duru then time the whole Polytechnic on an secretary orofo tebia bia wo mu no e wo so man paibo etimi wo enye wo nkoa na sabia ku sabia nyado unya yafuru ngo bawo dodo no a empempem wiase afa na nyina eno nti sa tebia ne asusufa bodawuro ne di yawo eduru baabia a sa tebia no awo no nya sabia busuafo ani ni hu o nemmom Nyankopon betumi ahwani monyam mrepa esemu eduru baabia yesusu mfa yetebia emodawuro se adwuma no yenyanya bi eno nti no esanse yenyanya bi no nko ade na ye nenam na nubone na ye nom dabi rofo na nwumre masema meka kirewa ne se eya wankasa susu ton ho susu din komo susu ka wonsem na de ato wo no ebi ato obi pen ti saate bia no awubom kon no wa na wo yo ho efri se Nyankopon bo nipa no se de osi eye nipa eti konkro no ana nipa ti no se wa mie wa no anka wasem amfa nkire obi wa nkoton ho ewo dwama so akonkonsafo ho a obi nim tebea bia wo mu
eno ti say ahokyere tebia odofo obi so kura ahokyere no echew efiri say kuro bi wa ebi toaso ebi ana tebia wuwo mu no wadwere cho sa akachi ebi atebia na wuwo mu no wadwere cho se enye ye biem odofo susu bomu dawuro susu bomu ade na ye dan anu a wo ye che obi me modofo passe ya aboaji fosuo enti fosuo eno nti Obi Nya Wo Aye odofo enti tibia bia wo mu a wo fu se opeso okọ wanim no entobo ase susu kan wasam ne susu bo ho dawuro na wa na wokoton ho woto so aye beto fosuo Obi Nya Wo Aye nti susu fa wo tibia bo dawuro awerho ekum sunsun Obi Nya Wo Aye oje nyum na de o ya wo tv Obi Nya Wo Aye o but they told me to be wa brabuma ayana ye say ye dey ho be compare obi but Afutusem no na e ka cho say wo compare no aka cho say bia wo so ugina no Obi Nya Wo aba ni entima ba bi obi wo ompene so na ba bi obi wo ne bonta anyono ne say eso ofalum ba ba yensam twira dwuma ya mfie 9 mfie aduono mfie aduoso ana mfie aduonum 50 years na akura bia bedi a kire ofa me pese me yese wo ofa oba SOMPA akura yenye no because odi ofa achi na nkakra one day mama tena me na so watena afa obetu ani next 3 years sa akura na nya adwuma wo ba bia ye media adwuma yi bi onam nsem o obe pack V8 o down ha obe hwehwe na hwe mfidodo ade aye training akura we na adaso lusu alecha eho na ya o ye comparison no eho na wadwene ba ho se me ya ka akire akwai de senka adwuma mete chen no eho na mankofo bi de ye vozo hweke adu be ma da bi awrade de duru adwuma buja se adwuma wansia na papa bi ho se ni pakura wo sua na ke adu din a waje ndi papa waje se din yi bi obetu nani na ke adu wa brosam yensa ene ke adu di abrochi akoni abatre obakwase ya na enwene obetu nani da kura buja se akura nya makura me anam che na adwuma ade na me nko a me de kire ono kura na kona na madidi and I feel both of you one on pet because unim ni wom akora wonim ade ame na mache na me na be hunu de ehye de na life anko ne ma amosumpa anko dame fom otimi be chen me wo badwene wo ye nipa na no adwendwene mu na Afutusem ne ka kire se udwene wi anu aka kire se kora no amenwi obi nso abodam no ohunu se obi nso su Nya Wo Aye enti wo de no ehye ewa abrabom no ofoso esikwan bebire so papa bi betima bawi ase sabe sakrekro nto bida obawo the ba brand within 25 years 30 years unse niam adane akoraye sifie okasa nam de safo ehye papa nsa wosu enya de ye de che ne husu odwene konachi na wakai se wei anka me na wo se me yema me ba no atene itinani agese ye che na de o ba ne wura ko se ade ye ni duty ni responsibility when timi ende e board na bawi ase na edu ade ama no oye badwen bankura abadwena ko ho odwuna ye pese ye ka cho se nye mistake na emum wadwena wie no no so Obi Nya Wo Aye obi nso awo otimi bo ne ba ne modena manifie damu ene sa papa no yade abo no ne ba na nko manifie da so hwe no waye jonki ato fie no fofofo ntuni no no de na ye enu nti ne ye se ya no wadwene se onso de ye che obi na Obi Nya Wo Aye na no na me de car di traffic mu na musa nice noble mind bi wa da V8 mu correct address kama eni owuro ne grass na perfume timi pia bonte ma ate no wo so ba bia wo na owuro grass a wo tonzu asemo ka se wi apa ne ndie bosi abrabo adino nipa nya ne ma peche sa ma mo de ma minsuo no ba ko wai na wo kan se bodam ne bi gina traffic no o se ahwe no kwasoa pie na no atwanzo wapa ne kan wi o se ahwe no kwasoa ewie bono da esim anye bia wutimi atonsu we mesra opa no mame opa wo mame miniska amedeto o kan we yede ene esi begina na mtena aka ni wada na ni tupa ene ka kire me sa abrabom no bebi ase o pressure wono obi dia so chesa ampa wutie bodam ni nasema no waka yede sere that time ametika mame bana na medwunu na mbuza se no kwasem na akwa yi kan oni adwuma bi ayese bodam ni enti so obanum suo na akira ne oton no wasere no
SOMPA acho membi wadam ne so na nkofo suro ni ndi se wo yi kura nya agogodro dia koma na ehu ma no to betima tua fa no so betima dwane no na nsukom so di no wote wo ne badim se nsukom owe no ba oni option bia ba wo de ba ye wapake o ka wo yi 50 cedi atoye be se san esi se boss still a wo se ususu abrabo se ase mu oya ni kwan se na nka wo se ye eno ne ye ka cho se ba bia wo gina no to ani go hwe obi dia etan udi otika mu no wanya sika se to nzuo no na ne yo to nzuo no ya hyehya ama ne mu odurusiri nyina obeto wi na etete si dipew odi gina wie no ma no pakosi anumene se ya nto a kire dwo no sa akoyi foforo be wie nya na ne sika de whole day no na ye 1 million sa 1 million mpacho wo de to akono de wo kwan ho udi wura ma obi to wakono de kekede be foro ka didi na kyesa wo de ni nya ma obi ni ono so to nso no se 1 million pe no oton de wodi otiminya 2 million pe no ono nso so ye collect channel wa bodam no because ono obedi de akire obi ato akuni ga atam ene wakofa di enu di adanse ye ka kire wo se ewiase Obi Nya Wo Aye di zufa wotebia ne boda wuro hwe ene awrade ma wo mini adwuma ye mede ma hememei papa bi nso wo adwuma ye ne ne yira wale 25 years nya wo madam tim bible bia ono so nya wawe anko ka che awrade se gaske kure free nsa no wonya nkora no a because mofra ye japade anka ne kra be me but wonya jizi wa wodu ne nkoye ma wa obi nso koye ma no oniba na dia chechire ho se awre se Obi Nya Wo Aye meno kasa nyina wanya adwuma ene yetete wo adwumam edu se enye osori akompleni how ewe wa adwene me pa cho obi nso de letter ne kwa yesa di natam ono ayensa mfa na adwuma onante so na eko lorofo de beba na chikura no obetwa wo kwa no musuo pi ota nam kwa na unam kumase a kofo ne nam kwa ho sa ahwa beka so oto ade wa ha wo kyo ba bi odi ni mfifire ni nsukom nam a wokopa adwuma ya mfa no a obetia brabo ase se obi de ye che wo bi ntiba bia ote na de o se ye tete no nyamere na awrade mmere so a obeyi wa firi ho Obi Nya Wo Aye o ma bontoyam osofo watimati asoli kuradom but kapire ni asoli ho because ahiafo mo egu asoli dem ho osunya papa bi nsu weska no ade ni sika akwa akototo machine aspect na asoli dem ma ura as asoli dem ni ene si etwa picture ni na enso so members no e5 fe dem ho fe ba o members ni e5 odi what is school dem oba ushia 30 ushia 40 sika menti uba urade so bo me see Obi Nya Wo Aye anumre afutuo no ede dise me ti afutuo na si ya me pa cho Obi Nyame Aye o nti osam chechire me ho wre ye di agro ya yetima ya me kra o me damfonyini kase so ame ye hwese ye mawoda ye de ayase de ye nyina ayasere obi nso wo fie ni nua bi mpo anka ne papa bi mpo anka na omo kai ye kura so omo sere no e de na omo timi ye de ma no aburo ni atoto no okọ bi bo ojo eni yebu ni tibi di ama no no nso adi nti abrabom na bia wogina bia hunu yie se Obi Nya Wo Aye ofosu Obi Nya Wo Aye nti shushua de di nkomo ofosu sa wede no wan we ya obedi krubin kwa ya be film wan we ya bedi ko se du me bia pani force se oyefun yo ya na wan fe wo se ya na du me bi ho ma yehu wa ma ne ne wa bra no ma ekamian atisa na so be ne da nti ne yetufo che komu dia na nka esa na esesese because edu no ma bia ya na wan kasa ya na sabi ye yiwe yeboni na wan kasa chi ho de pese ya kan nyina ne se wo kan na kosi sen hwe bebia wodi nkomoko no ovoso me ka de bia se ene obi an challenge wo wiase wo yesa wo bewu so pese wo challenge obi an what you bet my look alike say me pese me yese lumba me pese me yese ofosu e wo ho sa kasa no ho me pese me yese abrewatia me pese me yese omuna samo e wo ho na susufo wakoma ane wadwe di akire atense se otimi de yempa ba babo am bebi anipa ni du ye na opese odu no o kan mane e wo fesi ya o kan na no tumu a e bia de wuntimi eni ti de pese ya kan ni ane se sa kasa no ho e mo fanse wadwe mi se chinchire ntwan se esesa me forso na me pese me se lumba tina o kan asem bi se koto oso de eso obu na pre ho na pese me de hye no di obi ye ya wo pese wo se no na wo pese wo ne ye pe no busamu ye ne ko ho enne ma nipa bebre bokro no nipa bebre de omma nipa bebre sabe omukum omere no kwaji sa sikaduro ni ade because de hye na adwumi so pese wo duru ho no sa nipa na opese o ye se wo no ebi a wanya ne sa onya nto boase etrase
ebu mpanifo ti de ne pese ka che onyane se ampa susudi nkomo eduru ma bia de wo no akwaya na okose ne ho ahoman ne woni bi kura wo na okose ne ho ahoma na ofro dua no ne kasa o kan se na ba wiase ma bebre sebe mehwe ma afọ no na ade amete wiase ye de ntimi kume ho no oworo ne ntale nyina na ja ofro so no fa na homa akwa na wotu banche na 7 prejudice ne ko obi banche bi esi baabi na o pebi akodi akosi jaswadi atade akure bi nhye no na atade orogu ho no de okosha akofu rogu ho no se awurade me dia se awurade me da wase se mama matale ahye na akwa ni nyansan ne ho to te kasa no hwe form nese natale na wonu susu se enkoyie no ne nti okosha ne ho ma no de owo form so afọ so da nyame ase no se ene se me yesini bi me da hye me ho ma hapa no sane form no se awurade de mai bi afa cheme ne se me ye chen bi ofo sodru me bi a ampa wo hwe wafo bi a wan hwe ya wo bekasa ne na Afutusem ne kire wo se tabi ene obi ampram challenge ampa wo betimi de wadua susu se me pese me yese wei ne mmom na kwan ne wo ho batenne de ne ehu obi pese wo daka heavy car mu but o pese o fa kwantia bi eno so na ye de ko fa sansem ne bebre ba no susu kasa jume bi a wo kasa yemu no jume bi a wo kasa ma wo kura no wo mobro na wo ye na wo kasa no wo kasa ne kwati ma ho be yahi oho kata chobe maka wo se wo yiriwu ana obabi wu ne pata na se wunti na wusu jai na wo kasa fe ho nyon kwa na se be preju asa wo kire wo te jume bi a ye kasa ye ka no ye de yem paibo a ebebo a ewom emu ye jume bi ofo so wan kasa se be te se be wo yire ja wo ana o gefne ja na broken atache wo wo so be ka wan no atumu pa wan hwe a wo bewu etu mu akora na ucheche wase mu che no adane akola na uka na afiri mu nenso we ne de ntesa ampa hwewana moto na otu hwe nkomodi a wudi ni yie nipa na ukodi nkomo a kire no ebeboa ebe ye bokọ de da bi o ebi anya bokọ o felifo obi na afi ya ene de mo nipa sumaso na ese wa yo ene oba obebo me besia nipa kasa dodo eti wan kasa na Afutusem trase ampa mu odin na so du mebi ho no fo so be kan nyina asa Ghana asam so be trase so be dwen Ghana san kan nyina fo so wa to na watwahwe okay edi e be sere yenti Afutusem na moa na emom no so kasa odi no ma bi akiri a fo so anu odin yemfa nyampa bo nyemfa nchari ase me da se fo so okay ofo so be ma Obi Nya Wo Aye nti ya na wasusu ama ukasa aware eya na wasusu aton wonsem de amanipa eya na wasusu abonyame sobo eya na wasusu abo wafo sobo se wo mo ba ye kura no wonom entimi ama meboa wo abrabom na eniema pii wo ho a eya na ye ignorant anase ye nimnim de e wo ho senke ye tiniema bia se wo abrabom a sansem ya ye kofo so be ma enka enhyedan nye big challenge bia enfa ma yen se wo hwe eye 1 Corinthians 1 a obeka asem bia de akere me de part 13 11 and 12 wo se me ya abofra no me kasa sa abofra me dwen sa abofra na me susu sa abofra se be ye panyin no magu ni nyina abrim se wo ya abofra ne ma bi wo ho a wo nti ase wo si so foforo wakwa akofa be ma bi what do wakoma nyina ma no ewi a kira ho so akwakofo oba foforo nti no wonti bi da ebi afa saa ne ma no ho sansem ne ho ekum wonom ho yaya ye ne ye kasa no mu nka ati asefo ho na so no ni nyina na ye nkwada asem se kanetete ne yesi obi eye be se 12 years 15 years awa ya bofra batene nkwada ni nyina no ma ye mpanyimfo by force enti ebo se wonum nyini e wa adwene mu na ye ka kira wo se enne dia to wo abrabom bia no emfa woni se dia asem no ne tenten ene ne kese sitie ya bro so no ye ka kira say you are not the first person sa de ni bia to wo ebi to wo bi bra bi atwam o enura ebi to wo bi na enne ya ye ka say kura no before sa wo de ne beba no ebi di nka to wo bi na ansa na wo de ne ba enti ya no susu akasa eya no susu aton wonsem eya susu bu ho abonfia asif sa wo de wonyo obi anyankopɔ ka kire ye se obo ye se ni suban ene ne nsa so na wo hwe se de wosibo abofo krampo na enye se de wosibo nipa ne sa na wosibo abofo
ɔse wɔde agye dare daa ɛna bɔ wɔ nipa eti yɛ ka kyɛw sɛ wosom boma nyankopɔn wosom boma wankasa wo ho ɛyɛ susubu ho abɔmfia ɛnɛ baabi a woda no me ka kyɛw sɛ yɛ wama ne yɛ brɛ mu no wɔkyerɛ nyankopɔn yɛ adom a nneɛma bɛsesa no condition is permanent sɛ wote saa nneɛma no ase sɛ bia de ato wɔ no ɛnyɛ nko a na bi ato wɔ ebi edi nkan aba atwam na wo saa de akɔhyɛ mu wɔ sɛ de ɛtɔ mmienu sɛ bibia ni ho a ɛbɛtena hɔ daa condition bia ni hɔ a ɛbɛtena hɔ akɔ awieyɛ papa obɔne o ɛnkɔ awieyɛ eti ɛfa ho ne ɛnɛ baabi a wakɔhyɛ tight corner bi wo sikasɛm nyinaa yɛ basaa wadwuma sɛm ayɛ basaa busua yɛ wototwene yade aka wo ato so many years wakoa wo ntimi nya kwa ho sɛ anasa yaresa yɛ ka kyerɛ sɛ nkachi sɛ nka wo ma wankasa wani aba ho so na wankasa wahyɛ ho den na wankasa wahyɛ ho nkran a ɛnka ma wadwumu da sɛ tɔn wasɛm fama wo bi na ɛkyɛ ɔno ankasa nsan nyɛ dɛ ɛnkɔbɔ ne dawuro nkyira mansan sɛ wo te saa ne mansa da bia no wo yɛ happy ɛwɔ mu oni gyi wɔ mu obi kura nte wasɛm ɛwɔ mu sɛ bia wo fie kura mpa betimi esu de agu yam na so pia bonte a wɔne mu yɛ seresere obɛka sɛ bia wo ni haw ɛnso obia ne ho awiase wo ni haw enti me de ma no sinima ka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ anu wahyɛ wo hu nkran ɛyɛ ama mu hu abɔmfia wo sɛ wo so bɛyɛ nipa da bi wo sɛ ɛnɛ dufɔkye yɛ a ensu atɔ agusua no daakye bi no awie bɛbɔ anasɛ pɛ besi ama hu abanfa so de ama nipa wa yɛ yu totwene ɛwɔ abusua mu wa nneɛma ɛnkɔ yie no ɛnka hɔ da wate me catch off when it to nyankopon so ne sigina ye papa ma wo ho ma wankasa no wabɔ so na wo bɔ no fa mia omu ye ehu se kwan na wo kɔ no ɛhɔ no enya torte se enya smooth road ɛna wo fa so mo nka wo mu wo ye da bɔkɔ akɔtɔ am na so ne nyinam no hu se wo bɛsɛ pie bɛ ma hwe asemprenso a wo semprenso so no bɛsa so le agyina wo nte no hye ho nkura na kokɔ wɔ ne nyinaa ebɛkɔ ye di amofo so bɛ ma me da ase